Emmanuel aya abofra wadi mfie dunwotwe 18 years a ofri bomso a ewo Kumasi. Abofra papa akaba bi ama nakwaka na maami kunafo a sebi woton atadwe ya na wode hwe emofra miensa a ni kuna wakaba bi eja won ho. Abofra yi awie senior high school ama na apase kama a wato University of Cape Coast form so a anka oba beku school ama school na fa no nenso emreya duru ho no na abofra yi enya ayayare a friend throat cancer. Arahosem ewo mu ne se emfie mienu ni abofra yi ntimi enhome emfa na huni muda. Arahosem ba akokre sanka ho ne se wontimi ensanso endidi emfa na num edda. Nya doctors for aye ne se wode aye ne home a wo home fa ne hwenim no afa ne minimum enti sese wo home efa ne minimum. Saa enso so na nanum anka obetimi adidi afa honom no. Esan yade enti a doctors for de aye tube afa ne yam a sebi odidi fa ne yam. Ne ma mechiremu a abofra yaye no operation awo ne minimum saa mako ennan aye 4. Sese a doctors for chiremu a e wosa yade aye abofra Emmanuel eto aye machine so na ansa made ne beto so no gise maami kita aye sika 16,000 Ghana cedis aye kanisika no 160 million. Maami yi so sebi efi se abofra yade baaye no wontimi enton adibiem anana tadwe no woton no sika nyina na wode ahwe ne bayi ama no abedu sam pempenso yi. Maami so echiremu a sebi na adwuma asai wontimi enton atadwe yi biem woto na ni hwe benkum hwe nifa a wonhu obi bia ewo ho. Asori a wokọ na esusu ni mu kakra eye Ascension Baptist a ewo bom so na emom sika ye sika a eso a asori nko a intimi emfanto won ho so. Arawosem ba akokre wo mu ne se eduru anadwo a Emmanuel intimi na wotena empaso saa na ade ache na maame te ne nchen. Maame kyerema wo mu intimi nda na ne aye ya wasem nyina mu ne se maame se bosum wetwam a na ne rent ana ba bia wote no aso fewura enso so dan ne ka mo ame maame na hono nso so wontimi enje ne ba enkwa emfa ansi honom. Emmanuel esu frɛ ye mo ase ye mo ano na ono nso so wontimi nya ne nkwa emfa nsi wo na wontimi nko school no mfa me panyimpa betimi no kakra afa ye mobile money number sia wo screen no so no na mni se kakra bi no betimi aboa ama ya enkwa ensi honom. Yankopon hiraw se we bi na wo de aboa. Interview a we se wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adoma keto e beba nchen na waboso na select all na ade bi betu bia no wonsa atimi akabi. Bo modi aso besan so a share. Alright, abusia mamu nyina akwaba emfamra the Bonesman TV. Media the Bonesman and your first time I'm sure say obefsti platform Bonesman TV na wahwe na wafolien. Ene mo Kumasi bomso na bomso amewo no mene aye maami bi ene betwe enkomo. Abusia se na da ye no yakunkura sebi womo a omo kyerɛ womo a wonam tibia bi womo a omadi dem womo a sebi omu nya obia nso from no abusia na de aba na se na da ye no ya boa won na ya gye won kwa e de asie hɔ no. Kumasi bomso amewo no mene ma ba ko ene betwe enkomo na ne ekoso no one ye ache timi ma mo ha betwe enkomo ma me ete sen na me adom me ho ba je frozen din de Florence akwa Bachwari mikunewu kuna kabavi kafra na woma kutangala miensa na iri ejuma na meton atadwe na meton enne ye medjuma mikunewu ye meye ti ejuma meye anu no ti ukunewu ya ni na ton atadwe nti oba netiano Bachana mbapeni no. Oni epanyi. Na friend is saying. Friend Emmanuel Isen. Bachana. Wa school kakra. We secondary school kura. We school eh? We Japas. Na dena hano. We school ya top form class wo meko. Nti wonya admission kura wo UCC. Ehu yan se oyale. Edina mantia yako ya doctor say cancer. Throat cancer. Operation de yankamu asam. Ayo operation kura woni minimum nko afọ. Afebedu baby wontimi ndidi bi. Doctor say ji say ayo operation de tubu to ha. Ye feed na fam. Ti tubu na eda na yemu no. Ye feed na aduane na fam. Wontimi nkasa, wontimi nya hwe. Eno ani say Solia hospital na ne yede nam sa meja modi abetu ye wahai na sisi ide na doctors for you sisi
doctor for ne say this year the two machines so ya work mu ba this year the two machines so ti machine na ye pem mo wa ya de ne be kwa akoto so doctor for ne say machine ye 160 million next kana 16,000 Ghana cedis eno no mu hia no mo de ne beto machine no so na says kano eno abi na ye de beto can say lab ne ade because wo de no kwenne na se ye de beto machine so age se wo koye lab ye behwe se ne moja ne na ade ye ansana ye de na to machine no so nti eno ho na ye gu a aho kire ne yi nti no anka ye de ne to so last year kora ba ye nyisika no nti no wo ho abepem ene na se menim ultimate ton wa de na oton no coach makra de achepa ache if it's a mint dan ho o hwe se de ositi na eduan no wo de mama na age se wo fidi for tubu no mu ena so wo ba se kura so no anka se ntimi nsore empia abonten opa bibi age se wo ye ma no enti no se de me coach ma ne bi kura ache ena se bibi a meti se no kura no me dan kura advance so aso how high won me high enye ye fi obi dan na me high ya advance aso this month and the advance no so aso ena at the same time no se meti wo se medidio me ye dan yo me dan asori ya meko na ka be bisa no wo se wonya hwi sesie no wo bi mo ha omo boa hanka bi adidi makra na didi mne ande no nka wo bi omo boa edidi mu nyina sesie no me nko bebi ama temi pe bibi a gisa me kwa asoro ho asoro na boa kama pa asoro na boa ye se ye be ko hospital ye hospital no de etoda ho na me ko giska because me niska bi a me de be fruka ana se wonti me nante ye kwa gisa ye fa dropping ye ba sa anti de ye nyina no asoro na boa ye nkakra ba kiska na ye de ne betu machine no so no dia sorry me ko Baptist Ascension Baptist e wenfa e wo bom so haya omo ne boye wo ye didi omo ne bibia anti sisi ne sem mako mabo disa me kwadan asofo ne Ascension Baptist so nyamisha mpa ensofo a oda no nyamisha busia me wo bom so sisi ai Kumasi bom so na na me di mani ho no menim sesa bi na wo ho a mini be ma bi wo hanom na Emmanuel nyame ene yen ewo honom mi se na ma metremu a wawie senior high school 2018 ena mi se owie ye no yare eche akra no ka wanya admission kra ewo UCC University of Cape Coast enso omodene ko hospital na eche ma tooth cancer na sisi ohwe abofrei sebi ni minim ene ni yema get the tube ena afafa honum look at future ma omuhia sika 16,000 Ghana cedis 160 million hansa na omotimi age abofra yinkwa asi honum obusia sana da ya no ne chance ekura ne timi eye ye be hye mommoa na yentimi enje eyaminia Emmanuel enkwa emfa ensi honum koska abofra no hofe na sebi ewi ato no kwan so ma mechirema obejidi obeyedi ongi se tube ya sebi edan ne yamui ena omude aduane fam na omode amano na ya rehosem mistremo bedia mistremo kutugigu fam umaya mmoa na yenje eye minia bema eye Emmanuel enkwa emfansi ehonum na ede no timidi mamisa ede so we are right what akra dit so go blend them na blend tigi se ensu aduane nko ya ye kuku se odi Tom Brown no so kra wo kan wia this all blend se be ya babia nkorem kuku kra na abeka mana this wia wo san de go blend them e blend because se bibi kakre bi kochuku tubu no mu a enya de a e bitimi akoniem emusi a gisa wo san de no ko hospital no wasan koyi enti no
aduane wodi bia disa wo ye wie kura wodi go brandam na wo brande nsa na wodi ama no na ayese no otimida na kura de me ankasa kura me nabi me ka no kura pa e kwa afe ne fa no na dwuma me na onabi na madabi untimi na adai se wote ho ani se wote ho untimi ti watrampa so sa na ade achi betana ho sa na ade achi tese etoda na ade achi ya me hu se nyankopon oni yedi ne ye pa se toda na ade achi ya na ye nyame na dom pa ko se edu anadwa onna se wote ho na wo bresa na ade achi ko harrent no tuasen na mitua 80 cedis se na no efelu ana o se advance na so ha obaje mo 150 a month 1.5 menene kasra ne sa abusia mesia fem meraho no me interviews but wohwe menim se inti kasa kra me kasa no otia utimu se abia akra no ho me fa no kra no oti dede no esi tubu na da hase eno mo no ho me fa ya da ne minimum no yo de ne minimum no eno mo no ho me fa se ye ho me ntimi ho me fa ne hwenim deb doctor for no eyi ne ho me ato na ha nti obeti akorokora na otifa sa ade na da ne hanemu ne ho me se ade bia ye no wo ye hwenumu bia ade onne de na ya ato ne minimum no ti wo ho me mfa ne hwenum de o ye bia ahoro no de be free ne no mbaba na se bi be fa ne hwenum apie pa ade ebe ye 2 years ne bi mfa ne hwenum da ene wo ho me mfa ne hwenum 2 years ni se ba ye mfi mienu ni covid ne mu ne start covid ne mu ena yale ne start ya to operation nan kasa eyemu ye 2000 ena omu ye de dana ha no e de to abusia madaroma arsade na mede to bibia nim se video ni manimu yayi interviews bia wasa mede babia mejago na mama maboa na wakakra bia bia no yemfa yenkani nyina mum na yemfa nje ye mina be man kwa emfa ensie honom akra ne bre etene ncheme a metimu se obre misremo uma yenyi bi na yemfa moa mina be man eya ima humbato wai bia be fine wai abusia mamemfa dwumadie ne nyina ensi ahanom mamini wo asem bi kan bi mana ade sele me de to mo ni mo ane se ewrade mfo mo so moaye na yanje akola ne nkwansi won na de obeyi ne 1 cedi ne 2 cedi e de aboa me bayi na me ena misre ne se won hyira no amen ewrade nto suru nhyira efengo obi bi obeyi ne 1 cedi ne 2 cedi de aboa abofra so ma asam kakra me kan abusia be dwumadie ne nyina esi ahanom menim se enche bia ne besande ne gisem kese na dia pramo nyamisu bibia se ohwe dwumadie na wo yibidi aboa makra mo nyina bye bye